So radio Opemsuo TV no eni gusu a wo hwe yi mapom de dwumadie mu no ye hwe na ye hunu yade na yakwe kwan ya befa so atu yade ase enti ene yaba konfanochi paediatric unit ba bia ye hwe enkwada asikyire yade eni mojaboloso kane no yete a ne enim se eye mpanimfo yade enim se eye sikafo yade nenso ene de ehwehwemu ni adesua me yehunu se eye enkwada ayewo paediatric diabetes sade tie na yedai na akwada asikyire yade eche no etie ne yekọ na ye ne animdefo akwatwetwe ho nkomo ne yehunu sade enkwada asikyire yade esitie na yahwe kwan a yebefa so atu ase ana abra tukra ade modro kwabreje nie timachi na yonkosua ade Opemsuo radio Opemsuo TV na wasogusu a wo hwe ye ene yaba Komfoanochi teaching hospital ene se wotie se de apomden sem esiti a kane yade bi wo ho ana yesusu se eyempanimfo yade ebekura nim se ye sikafo yade esikyire yade ojabroso ene ye hwe esikyire yade na yete brofo kasemu a ese paediatric diabetes ache se ene esikyire yade chinkwara nyina na se ya de foforo ana se ewo ho dada eba ne se ya na yakwa nimdifo nchen enu makotwetwe nkomo ne yahwe se paediatric diabetes ya de hoho a waba se de covid-19 ba yeyi ana ya de a ewo ho dada enti yakwa doctor nchen na ene no atwetwe nkomo doctor Opemsuo radio Opemsuo TV sunie yemo ache yemo adarma apomu yede nyankopon adom adarma Opekpo din ene wudibre ewo hospital hache yo midin de Dr. Ameyaw me hwe nkwala me pediatrician ba no so free ho a me pediatric endocrinologist which say nkwala o mo diabetes nkwala o mo hormonal problems ni padua no ye wo nrunru bebre wo yemu ana e friend hormones no se eno ho techema eno ho adwuma na meye Doctor mejiri se woni mbe ya adwen se kane se ye kan sikyire yade a na yesusu se eye mpanimfo yade ene ye kan na chese wawo nimde a enkwada nso etiminya bie eye afei na aba ana se ne wo ho dada ya diabetes a eye enkwada yo medase diabetes no eye enkwala tene eye mpanimfo no na nye nansen ya na afei na aba eye tete ya nananom pensu nyina na nkwala so ewo diabetes. I think the problem ne say in Pembebre ne ye ni doctors na omo aheda titiru afia nkwala diabetes ho asem ne ho adwuma but na wo ho ansa na ye bewo ye nyina na nkwala enya diabetes enya dia abafoforo kra meye owofo meye na meye ja ede na be mahunu se me ba ewo asikyire yade yo se akwala wo asikyire yade a ewo ade enema esisi wo akwala no mu manhu se akwala we ni suban change ni suban sesana se ni suban eye soronko free ni nuanom aka ho ni edikan no akola no yobi a oyemre ontumi nkeka no ho se ne eso keka no ho no ena no free ho a odwonso bebre eno so free ho a akola no onum sio bebre enam so odwonso bebre no ensu a esese ewo ne honamu ma etumi ye adwuma se ne ye no entra ne honamu sanso na odwonso agu no eno no ma ni suo no ewo no ho no free no ho enoma akola no sukom de no ma onum suo ntentem onu free ho a kakra bi na kom de no enam se jonso akola na jonso no mpembebre eye aduane a wadi no a esese nka aduane tena no ho ema akola no timinya hoden ye ne ese ye no ena ojonso tugu no nti mpembebre akola no ojonso komde no ntentem ntutumu se sa akola no wodidi chan ni nuanom
na we nyina nam sɛ aduane no ntena ne ho nti ontumi nya kɛse ɛna ɛkan sɛ wonyi ayɛ nti mpɛn bebree no wobɛhwɛ na akwala no ɔfɔn na ɔkɔso fɔn na we nyina kɔso na yɛ hu na wobɛhu sɛ honam ani yareɛ binom tumi bɛyɛ akwala no bibi te sɛ kakahwirehwire ɛtumi gu akwala no sɛbisɛbi wɔn yɛ mmaa ne yɛfrɛ no white candidiasis ɛtaayɛ no sɛ ɔbaa akwala baa sɛ candidiasis anaasɛ white yɛyɛ no baako mmienu yɛma no ho aduru ɛkɔ a ɛnyɛ problem but wei ɛbɛtumi aba several times ebia mprenum mprensia mpredu kyɛ sɛ ɛkɔɔyɛ no asan ba ɛno no ɛkyerɛ sɛ problem bi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ saa problem no solve na baako tumi yɛ diabetes yi nti yɛba saa na kyerɛ sɛ ɛno abɛyɛ diabetes no ɛho akyerɛdeɛ a ɛkyerɛ sɛ akwala no wɔ diabetes nti yɛsɛ kyerɛ sɛ wɔn nyinaa akyi sɛ yɛnhu anhu sɛ akwala no wɔ diabetes amfa na nto aduro so a ɔkɔ no obɛtumi akɔyɛ mmerɛ atwa ahwe baabi ɛna yɛfrɛ no diabetic ketoacidosis no ama ɛba saa woyɛ no baabi yɛnye woyɛ no hwee yɛnye yɛ gye sɛ wode ne ba hospital yɛ kyɛke yɛbɛtumi ahu sɛ ɔwɔ diabetes no bi a yɛntumi anhunu ama ne ho aduro ɛno na akɔ so ama wakɔtwa ahwe baabi akɔnya saa DK ana diabetic ketoacidosis yi ama yɛde na ba hospital ɛnso ba yɛtumi treat ma ne ho tɔ no Doctor Sadie wama yate aseɛ hu no sɛ meba obi ba wo bi a obɛhu no ahyɛnsodeɛ no enim sɛ ntridi ntontom ne kaye ɛma ne ba akwada enya asikyire yadeɛ nso akwa bɛɛ so ɛne fa so ba yo sɛ akwala wɔ diabetes a ɛnyɛ adeɛ baako na ɛkɔfa ba te sɛ ne obi nya malaria ɛyɛ ntontom na awe no sɛbe ntontom a ɔno so yɛ infected so ɔwe na nipa no betumi anya malaria na diabetes ntesa diabetes 1 ɛyɛ niema a yenya free ye papa nom ho ye papa ne ye maame nipa bia wo nsuadie bia yenya free ye maame ne ye papa nom ho ene ye find say the genetic aspect ye nya asubodie bi free ye maame ne ye papa ho enu bi wo ho a e ma akwala no ekọ se obetumi anya diabetes no more than obi a wanya saa asubodie yi bi afri ne maame ho na enu fri ho a enu nko anya enough so obetumi anya diabetes no ye wo other factors e friend triggers no che say eno wo ho de say akora no betumi anya ba bibi sign be ka ho ansa ba ko ye infections ye wo onzen kwala so mususu a umutanya kata mpembebre ye viral infection some of the viral infection no be say akwala na nya asubodi bi saa afri ne maame ne papa ho na onya viral infections ya ebetumi ama akwala no atumi anya diabetes bi ne pa ne se anytime bi a yenya saa infections yi ye nipa no honam wo niema bi a ekon yade ene ye friend immunity no ye wo ne ekon yade nti ekon yade no na ekokon ayi mmoa no a ede yade ba ye mu no na saa kwan a efa so no etumi ba se bi wo ho a niema na ekọ so yade no ene ye honam akwa afan binum so se ye honam akwa a produce insulin no some viral infection any the receptors any some receptors no any sa honam akwa de no ese enti okun yade no na at the same time ekun asey ye honam no ma me nkyerɛkyerɛ mu bi ayate se kromfo aba ho na wo fatuo se wo de abɔ kromfo no wo behwɛ na bi a
wo hunu kromfo no hunu ni se oye oyere ana oye oba no akobo oba no twu se wo hunu ana bia wabo kromfo no twu at the same time wabo oba no so twu kromfo na pese obo ntwu ba wabo no twu abo oba ntwu se we esese nka wo honam akwa no a eko yade no esese esei aboa na ana mo na ebe ko yade no ama akora na nya kata ama akora no bowa no ba esei no na esei honam akwa no a e producing insulin no ena ohun se nkola a omunya kata no ekoso wo behwe o eba na eko edi beye bosome beye nsia na asan ba bi o na eko nti that time we nyina na honam no esei saboa no na esei honam organ na say honam akwa na e produce insulin nti ebedru ba bi no na honam no a nipa dua no portion na e produce insulin na asai kra afrimu ena enu free ho so a ye wonuro bi no ma esei ye honam akwa e produce insulin ye wo nuro bi wo ho a on say some insecticides bi no wo ho a wo ehia say you use no ye ewo ye fie ewo ye environment but would you call munu na eno so essay ebetumi assay selectively ebe say wo pancreas and as a beta cells I wo pancreas no mu ti after some time obehwe na eno so assay hwehwe mu kire se nkwala aye ma wo monofo ye wono ya se won se akwala bia ye be wono ye pese wonom nofo nkosi bosome nsia hwemu kire se nkwala ye ma wo monofo nkosi bosome nsia bia bosome mienu bosome miensa na ye twa nofo no eno so etumi yesa ne ma ne basa se ye wo studies bebre kire se ohwe nkwala nuane ayeye no dodo na eye nantwie no fosuo na nantwie no fosuo no so can stimulate the immune system enso betumi ama ye honam a ekon yade no enso abetumi aba besei ye nipa no pancreas sabra oye akwala bebre entina ye pese obia ana akwala bia esesane maame mane nofo for 6 months and hwehwemu so kyerɛ akwala no nom nofo no 6 months and beyond na okosi 6 months a etumi twa saa noma we nyina free so nti nsɛm we ana nneɛma we betumi ama obi anya diabetes no bi. Dr. Mayan san hwe biom bofra bi anya diabetes emplem na femfa ne sɛ bia fimfie mienu how be ne wo ho na bla bom nyina nso how be ene wo ho man se obinya akwalanya diabetes na nkyerɛ sɛ wiase na ba wieye ama akwalanya diabetes ye betumi atwiti wo hwɛ consulting room a yɛte ya mpem bebre adwuma ye no bebre ye nkwala omo diabetes enu firi ho a se ne ma kyerɛ no nkwala omo other hormonal problems a ye betumi enti anida so ho se ye betumi atreat omo na asemba ko a ye kan se akwala wo diabetes type 1 diabetes sa akwala wo bi a eno no ye lifetime ne ye kyerɛ ne se ne nkwa na nyina oni diabetes no but ye kan say ya na kyerɛ se sebe onye nipa biu ana sebe ne nkwa so ate se problem no se ono insulin no onye bia na so won security bi ana ne honam akwa security insulin na say but insulin yankopon adom ye wo insulin no bi e wo ho a se kura de man kwala yi kwa enti se okobo insulin no sene esese ofa na okoso didi sene esese odidi obesan ye exercise account sa akola no yesa no ma we a obetumi anyini akwa koduru mfie dodo bi esese odi yemfa nse se nyankopon ye hu no wadi 5 years nyankopon ama ne 80 years it implies say 75 years e den nanim no bibia obeteki insulin no se ohwe
ye ne sane ye be kire na ebetumi aba so wonya problem bia. But problem no say one more insulin no sane ye be kire anase wo jai kra nsusanso ewo ho sane obisai no ne edi kwan no obetumi anya diabetic ketoacidosis. Diabetic ketoacidosis no kire say blood sugar no akosoro ama akora no when wakoye mmere abroso anase eba sakro mutim twahwe baabi okotwahwe ene ba side ne ba hospital wa hu obetumi anya saa nsunsanso aye kan oba ebetumi ya treat no but senior maker no so ofana duro no ya ni insulin no ye odidi oye o san ye na exercise so bonya saa yade wi ena we free ho a ye wo ne ye friend long term complications enon kire say ni mo ni asichire won ni mo jam no awosoro for long time for long time one nani betumi aye ne kusi ebetumi afira nani no ete betumi asi so na ye obi wo ha etesi nani so ma ye no operation 4 times ne kire say enam say onhwe mo ni insulin no ye no nti na bribia na blood glucose e wo soro nti ye koye cataract operation no kra cataract na teno besan apa. Another one ye wo atenkola mi no na nkola miensa ye twa wo manan se ne ye twa mpanimfo anan no ne ye ba ne sa akola no kro betu no etuna enam se ne blood glucose onhwe ne ye no anase mo insulin mane mafam no bribia na krono entumi wu enti ebedrus bribia na mpempenso bia wo ye ho hwe enye gise ye twa ne nano ye twa nkwala miensa na omobae na problem bia ni ho ena enufri ho a ne kidney betumi asai kidney sasa na sa ebetumi asai kidney no eye te se nipa bola wan hu se wo dan na se wo mprapra mu na bribia wo didi na de asi ho papers bibia bebabia ebe kakra no untumi wura dan mu wan hu sana esi wo nipa mu se kidney no nya adwuma metabolic waste na se poison e wo nipa mu ejina mu entumi emfri nipa no mu nti after some time behwe na nipa no nanima honhon na nanoma honhon na chese ni kidney no se na kidney so se ba se start se ya ye betumi asia no kwan ba ese wie kura gise ye mawo kidney foforo na ye mawo kidney foforo na still wan hwe ama blood glucose na nkosora still ebesan asay ena enufri ho betumi anya stroke nkwala tumi anya stroke diabetes no betumi anya nkwala anya stroke at least me hu nkwala be ye 5 omanya stroke from poor control of diabetes enti nsunsanso de be pre ewomu a ebetumi after some time nkwala we don't talk about erectile dysfunction sebi obema entumi en sorry anan nya adwuma ba ebetumi aka obema oba no kra so ebetumi aka na wode nti diabetes no se wo hwe ni ya problem no ba hwe ni ya ensem bebre doctor said the wakan se wo hwe ni ya problem li ho ba wan hwe ni ya ensem bebre ensem a wakan emu odu pa e de na sese owofo busua panini bi eya ne ba emeto sa aseniyem enti se nkwala diabetes no eno de eye difficult say ye besia no kwan because eye autoimmune problem ye kan autoimmune nipa no a ne honam no a ebo ye ho ban say yenya yade no ene kofaba enti eno de wo nipa no wedie mu ena se ne me kire se bi wo ho a na ne maame de awo no ansana niema ekofa bat say infection say chemicals no ebekwa kofa ama akola na nya bi
Base akwala na nya bia na me chense onya bia Nyankopon adom yetumi treat mahu obi a all type 1 diabetes wadi 80 years obi a wadi 90 years enti once uba hospital akwala no sani me chechiri odwunso bebre utumu se eya na waye mre ono ne honya den ontumi ni agro te se nkwala o maka ofie on wode ne ba na ehu se akwala we sa problem no wa eno ane se ne ye beka obedi so wodi so a mfie anyankopon de amano no obetumi adi ne mfie no nyina ahwie ne ye mpene se bi wo ho a na wakohia osofo ositugu na beche anointing oil yesu moja anankutobi fa kosrasra no sanu amani nyina obetumi akoje babo insulin wahunu meti haya me ye kristoni meje sa ade a yesu beyeye ne paul beyeye no nyina di ye no mechidi na bi wo ho a ne mpaya wo ma nipa kro no nipa kro nkra ngini wonjini a ha yesu kura bom mpaye wonjini a nya adwuma enti yempese osofo bia bejai abema obi ejai yedura yede amankwala wodi ama wonom fa ne wo bia bompaye no ma no se ampa se beta cell no asan ba beta cell ndia permanent cell ne chense eseya entumi mabiu ba ebi ampaye enti Nyankopon adom asan ba yen na yebehu se meka se yen doctors ne nurses ye hwe nkwa akola no na yebehu se ampa esisi ya yebehu se ampa osofu yi wayade Nyankopon ahye no ho animunyam ha pasenya no kra complications are making ebesi binuma akobon pa ya o makotwa hwe am ye de o maba another problem aye wo ye o mo hwe abibidro no bi wo ho a o se ne doctor ka kire wo se enko no fa brame na ebekọ enye no kre se ebekọ a nke ye nyina ye de Nyankopon ase ke no anse yesesa ye nkola yi di wo makọ na se dudu bia ebe shama ombia shama mo ommo ntoa mienu ommo galo mienu na se ebekọ a problem na se okonoma enko obekọ akotwa hwe baabi ana se arehosem se obekọ akonya sa complications ye kan amande aba nti se obi wo bia oba asama ye beka kire no yesre wa diso ukona unti bibia se a bibia ye wo ha doctors wo ha nurses wo ha mpembebre ye de numbers kurama ye patients no unti bibia se a frɛ bisa ye be kirekire mu esese wo ba ye be ma waba se ye asem ye ka kire wo na se wo betumi aye no ofia ehia kura se wo beba because once I will be bahano, not just say, you know, Nina, ehwe yade no together. Continue. No. Afuti obey na de ma wofo e wofie said na wo kan dodo na gidi se ne ba nya asichire yade de mpanimfo yade sei yesunsun mu ne yade wo mu chini asofo ne yadunsifo so na binom de yesu moja yi sa wo ma afuti obey na de ma wofo a wo mu ma e wo sa hawo bi enti ne meka kira wofo ne se hwe wo ba utumu se akwala no odwunso bebre odidi bebre o onye kese akwala didi bia eya utumu se oye kese akwala ni didi na ofona na problem ho wo bibia tumrika fa no bra eya ade a se ye hwe na enye diabetes na ye yare foforo kra ye be hu yade a eye because ba konfa chi ha sa ye wo ya hwe nkola ye wo different subspecialties just say specialist bebre ne wo ha nti se oba na se enye ne SSM mehwe ana se ye hwe no wo consulting room ha ye do behwe baabia ye be hu baabia se ye do ko na problem e ho ye be solve ne se problem ni ho se be ya akwala no so obetumi anyini obetumi abaye ne SSM Nyankopon de ahye no se wo meye bia nti ne obehu a wonti ase bia fabra na sa akwala nya diabetes a enya honhum asem enya sunsun asem kra eye yade te se yade bia nti wo ba
Ubaha, sub ya mompire or Obiani who I buy a sibbo Catawani, na ya bompire. But ya bompire, yenina, ya the young Shen coupons and son ya pea, Baubaha, a diano, na ye be a young juma. Once uba no when ye bino, and yet problem cry, ye bed to me as so. Ya so way for long time. First, ye started clinic way. Ewo konfanochi ha. Na you need a clinic be Ghana ha. This is the first pediatric diabetes clinic. I certain or konfanochi. Then starting high, nkwalano be every university. Be every nursing. We are what me or nursing training college. Nka first no mo nyini nurusa 5 years, 7 years na sebi omo afrimu. But this time we are able to take care of them. The only thing say, woman meno a obeba no obedi ne yebeka no so. Na woni akwala no maye ne sese ye. Akwala no obenyini abebo ne bra sene Nyankopon ahihye na sene o no so pe ene awofo no. Nti wo hu obia hu we ya yesere ma amuntu kamera. Ye wo competent and good team yet to me handle all this problem with pediatric diabetes and all other endocrine disorders. Nti yesrem obia office ni bawo problem bia na wo sa diabetes bia na se sani akora no ni suban asesan ye sabia ontumri camera na ye betumi asano so office obekọ osofo bi ho a ni osofo no beka kire no onye but oka kire ne se onfa insulin no dia dabi onfa insulin no but yem pese obia de diabetes ho asem bekọ omo sa omo dia bibidro sa ya de na ye na okre omo ntumi emfa diabetes no se obi minima fidie so obi say or ye herbalist no betumi asa womra na ye ma ne nkura no bi na ofana duro no ka omo se etumi sa ye be bona duro no dawuru Ghana hanyina ne West Africa ama obia aba begina duro no bi enye no kore se helps be tumi sa diabetes. Doctor, finally, yenhwe said the yade bi wo ho a utum sa aban bo ho dawuro pa mamamfo tu hunu ususu se aban ye enough wo sa nkwada esichi yade ho because as it's very silent our system no ni aban abono enye enough wo hunu wo hwe attention a omode ma tuberculosis attention a yede ma malaria who say infectious diseases no far more than attention yedema diabetes, especially diabetes in children. And the usha ayira mukra appeal be na de ma authorities or usha in case say insulin crampo no it should be free at the is free, but in most cases, you kokra by beer SSA omukoji insulin under health insurance no. In most cases, omukwa omontanya. Enti na mafidi so esraban oma insulin for children. It should be health insurance. They should be able to adequately take care of. But it is a problem. Yes, Rabbi, omananinku onkwala omuwo diabetes. Yeah, nonkwa. There were many other problems. Children with endocrine disorders. Says ya onkwala with congenital adrenal hyperplasia. Onkwala yewo ma wunhunu se omoye ma ana mema on say wo bia o your ba na bema but omo no so ba ye ka omo nyina bomu ankwala ye wo omo Ghana they are significant. That's omo ko animu enti aduro na ye do omo to so no hydrocortisone and fludrocortisone. I think Sanroi and not health insurance so
ɛna okwa ne price no ahofo no bebree ntumi nto ɛna sɛ wo saa yadeɛ bi na sɛ wanya fludrocortisone ne hydrocortisone yi bi anpa ana wanya bi ama akola at some point akola no be free mu ama akola dodo no bebree nti yadeɛ na ye bebree omo nɔɔso na omo nɔɔso nti Ghana ha no abare review omo nti yesraban sɛ bɛyɛ nkura yi sumfrɛ bedru omo anim yɛdamase Dr. Udini bi medin de Dr. Emmanuel Ameyaw sɛ obi a ususu sɛ wo ba nya siche yade nti wo maame bi a nyame yɛhyira no ama na nya nkwatentene no wono na na wo kɔbɔ mpa yɛ agu ne so tempa na wo hu bibi saa hospital ben wo ana konfa no che ha no a no tutumlika na ade wo ba sɛ de bɛyɛ doctor kan obi nya yade bi wanya mfie adu wɔtwe obi nso nya mfie adu so nyame mfie a ɔde ma wo no sɛ oba na a doctor for hwew ne nura ye de ma wo ne ncheche ye de be ma wo no wudi so de a ene mfie nyame de ma wo no ubenya mfie no pepepe emfa nkobo adum kobo adan kofa nduru bia enye bra hospital bra Konfano teaching hospital ha na ubenya ayasa Opemsuo TV Opemsuo radio sine ade mudro akram enya obata ba konso ewo ha ne ba ewo asiche yade bi ene waba Konfano teaching hospital ode ne ba no aba ye ne betwetwe nkobo amen emo ha ye eja ipa cho bibia boko de yankopon adom bibia boko odaru ma bre ben na hu se oba ewo diabetes bi empa cho be 2 years ni esi last 2 years na minya tie se me ba no ase odidi ntentem onum nso ntentem oye bibia ntentem na ejunso bebre nti ema meyam hye na meye se na die na ekosu nti me de ne ko hospital na mo ye lab you hear say eye diabetes na diabetes no eyi ni ti no meyam hye pa na eye sa no ebidi omo no tum se we ebeye hunhuma de because akwara ketwanya diabetes de enye no kore eye hunhuma de nti enka memfa ne mfa baabi na omo yi no free hospital ho no mo no na kore nie metu hu ana mo se ka me hwe se metimi ama obi aboa me ama yale no afri akwara no so a nti ya kire me papa bi se oye bibiduro ho adwuma pa na oya ade obetimi atu yale na afri akwara no ho memfa saa hospital eduro no ma no na mesramu wen se obi adwuma na bibiduro no eye de eye woman hospital eduro na woman bibiduro no so a ebeboa ba wo nipa ne ka kire me se minje hospital eduro no kura na memfa bibiduro no ma no na kura ni me koye papa ne se obema ma eduro ma me gallons ba ko miensa o se busu me bia 10 million so me di so meje na me di ma akwara me di na me di ma akwara afa me jai hospital eduro no na me won pa ne bia afa akwara isa jale ye kura sesa oda hotim akwara ntimi so akwara ntimi nye no ho hwe eduro no so na ebi wo ha me de ma no amboa no enti ka me hu se ka me ma no hospital eduro na me ma no bibeduro na ebia naka aboa no enti me sra me nua no mu a omo wo omo te se ebia oba wo diabetes ana oba wo sa hawo no ma enye wadwin se omo se diabetes bibiduro nti na wajai hospital eduro no se me wo no insulin no eboa akwara no na bibiduro no so eboa nti me sra mo se omo ka bibi sa emfa wadwin enko se owe bibiduro de wo ho but entimi tu yale na se eya dada entimi tu yale na se kura o ebetimi eboa but entimi tu na se kura mehu baby a ya ka say diabetes no etu na se because eya type 1 diabetes de eya den tu ase hospital no kura ya se ya manage entu ase eya den na bibiduro betima to ase me sra mo
muso omo ka bibi dura asem na ya mo mfa ma adwin bebre nsha because ka ma bo 3000 enya sika kito ka metima de aye bibi enso sika no me de agu kwa enti say ya wo de wo re a share hospital mu no wo ba no ne ho te sei se de me ba no ho ye na ya ka se me ba no kura wo diabetes kura unjindi akwala ya kama nka first no hu diabetes ni na wo fon kaka sai ni ti konko kura utimi hu sai chie ho be se si anu de me de me ba ampa esi ye no so no mi hu me ba no de na ni ti konko mi hu akwala no mi ma hye me be me de no ba ha no eboa me ma akwala na ya kama ya sai akwala ni nie kura unjindi sai akwala ni nie bebire ni be me mbo me din de bebire ehu akwala mo se wa ya de aye hospital eduro no na boa akwala no ma akwala ne aye kama no nti mesra mo fa hospital eduro no e ma akwala no munya ho de no munya kama entina se maye na wo de bebeduro na chi a obeku akwala no na wo ho ataw enti mesra mo hwe na hospital eduro no mundi so na mbo akwala no maye why ewo yenu ababa konso ewo ha ono so ewo hawo no kakra a ne ho ababa be gia yare ye ne be twetwe nkomo Wapa Yeboah ha. Yena. Adarma bibia boko de. Na me adumo na so. Hoye pa. Mami musa wo epre be na hu se wo asikiri yade na wo hu ne sa no na atenka ne to sei. Me hu ne fofo ne die. Won say na eya because obi obeti bia na say obi ka say like usa so benya sa ya we no but me ba ha say omo church ne omo ne ka sabase say no mankas my bedja to say I part of me into a semi shame who say by me complications be kwa be so na wo fa so manage ama enne wo hwe kane no a wo hu ye ne ne apomden ne te say na kwa be so na wo fa so manage me hu ye fiti say me hu be pem na de me hu nsesaye wo mpa nsesaye wo akwaya me fa so me manage say me hwe me de mu ye ade ti say bia epie aduane obia be do betimi edibi but ni nice obewo insulin no I exercise no I should wa forward kama no ano afuti obe na ade ma montene so bi susu se obi nya sikye yade de na bi ane na bi ne sunsu musem na ne yede gwa no afuti obe na ade ma afuti am de ba mo ne say se wonye bia ensulo enye yare a ehu odo te o sha so ya betimi enyina che so atase ti de ya so ba sha so ye o ba forward nya basabasa onye se wa bembo bi se menya de besi bia ensi o ye saade a ebetimi eku atase ba so forward na ye ne kama de a ebetimi enyina che Yeah, that's it.